Aye. Dr. Thomas Kofi Abuaje Dompem. Dodona friend Obibini Blackman. Akoma FM 87.9 Kumasi. Doc, good morning. Morning, Kofi. Bibi aboko there. Sir John ayo. Ya say. Ekukure mo be. Fa. Hey, we won na che. Pau. Yes, eto bi ada holiday dey na ya. Oh ya na ya dim komo kakra. Ya da se pa so say eto sa frɛ na woji tum so beba na ya dim komo na bibia ya fine. In fact, you are one of the people I na Debi a yedim komo a yebo odin. Akoma say business owners, businessmen. Wo Kumasi a yebo a yebo odin na komo pi koso. I Obibini Blackman Company Limited. Say yes. Enko baby. Janaso. Janaso gidi. Okay. I see. Now production cost there. Oh, Nyamiado. You say you started production. 2016. You heard it, Nyamiado. Wait, 2026. Hey, 2026. Yeah, Mr. Doctor, then the man bought 2016. 2016, yeah, money who down. 2016, my money who down. Yeah, I see. Akufo-Addo. Yeah, pra. I made the habit. Uja production. The last time I knew Edium Commander, what was that? In 2024 now. I check a crap, but and there's a light in one. Light in Akoma FM 87.9. Yeah. I say if any among penny casa, you say or more ya and say or ban a light don't do the I don't know. So I don't go for a cabin or almost on electricity from casa. Yeah. Because John, since I've started production, light on 70 men fan. What started production? What started that way? Oh, men fan say a free last month. Yes, that's true. A free last month. Light on 70 men fan because a blue current in the back. 87.9 Kumasi. It I just show you generator. The men fan say if you last month cry started production there, you should generate more. Wow. Yes. You should generate almost 70% of our production. The idea light and also high power. Almost sure once a yes, and also idea a beginning. How is it affecting? And none I may can't a year, me coca 2016 because on that 2016. And no one they born a chief president, may they born a chief building team. 87.9 Kumasi. So I'm here. I'm sure I'm going to call electricity. Every hygiene, Sabe, if you did also almost said, come, Yanko Pardon, my saying, yes, car, Aquaton feed for the Yajuma, on Sam, I say, Panichopa, almost my electricity phone. I agree with you. Isn't Canadian? Enra say Enra most parts of the region cut off. They will across a John. It be 1 minute. It be doom so bad 6 times. Very bad. 87.9. Yes, I know what to now. Oh, yeah, the air because machines in engine, a control contactors in engine and breakers in engine control by electricity. Until the moment, yes, I know. No one here now. I call fast and Cassia, bro. No one book over millions of dollars. No massa to 2 machines ago. If free 2016 bar over here machines by say John, I'm a year 12 go par de for go. Once I yembe show. But Nina answer light in once. So until light in it, media may men conquer people. And I mean 87.9 Kumasi. But media.
adwene na yɛde bɔ bra na yɛde didi ne deɛ nyame de bi adom nti ɔnyɛ meka ne yɛyie ma me na medidi na ɔmo koraa wofrɛ mo kuro bi ɛmfa ɛnwene ho the politician yɛ saa na ɔmteɛ adwuma nano sɛ nano na woka saa asɛm yia na woiso sɛ ka yɛ sabe wei ne deɛ ɛyɛ sɛ ɛnra nti saa ne ɛbɛka mede saa na memehu na meka ohun sɛ wei mu ayi situation a ɛwɔ mu no deɛ saa na mɛtumi agyina wo ka ɛne deɛ Akoma FM 87.9 Kumasi. deɛ ne ma na yɛ sɛ nra masa sɛ memfa ne sɛ John nneɛma a na mekra for my machines no sika a na metua no na yɛ millions of dollars metua $500,000 na malɔko wow saa na dollar no yɛ 16 ne 17 per dollar nti deɛ aka no na menye means koraa bɛtumi de atua ma saa nneɛma no batua bɛ balance a meyɛde nneɛma no abrɛ me but wei baeɛ na dollar no bɛkɔɔ fam no metumi nya sika tua ne nyinaa wow nti me save sika me save over 3 million Ghana cedi I'm telling you nanka sɛ dollar na amafo man kana wotua mo kɛsɛ sika wei nyinaa na ɛkɔ nti abɛka me dwetire ho a bɛtumi aka sɛ ɛyɛ because obi ampagya sɛ sika no bi ammerɛ nti ɛyɛ aban no deɛ ɔsɛ ɛyɛ no yɛbɛka deɛ ɛnya nso yɛbɛka oh yeah that's true sɛ no nti na yɛ nyinaa no yɛhwɛ sɛ du baabi a woka no kora kyerɛ nipa no bɛhu no sɛ bi a woha no anaasɛ wosɔ botaagye no but no kora ti sɛ nantinkuro Akoma FM 87.9 betu yes Richard nine no hwɛ ɛduru baabi a wonya nipa a ɔbɛka no kora kyerɛ wo a it's better sɛ wobɛnya obi ɔbɛdaadaa wo no nso wokɔtɔ gyem nti yɛyɛ saa no yɛ ana ɛgyina berɛ no yɛnim sɛ bɛdeɛ medical ka kyerɛ sɛ memeyɛ floating voter aban a bɛboa me na mɛkɔ nti meme as to sɛ NDC sɛ whatever obi ba koraa na ɔyɛ independence na ɔse ɔno no ne vision ne me vision ne yɛ pɛ a n'adwene ne m'adwene yɛ paa bɛdeɛ memfa party bi ho ɛyɛ ana yɛka anɔpɛ yɛdi nkɔmmɔ Evans I mean issues are near raise bi ne sɛ ɔman no production 87.9 value addition ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ nka sɛ ɔman 69 years nka ba now nka yɛduru baabi paa but yɛnkɔe ɛnɛ yi wohwɛ mampani John Dramani Mahama ne nkɔmmɔdi a wɔdi nyinaa from AU ne ade nyinaa na ne nyinaa yɛ value addition mo nso so na yɛ a moyɛ ho adwuma menim sɛ wowɔ other products a ne nyinaa no nneɛma a yɛ ha local yɛ na add value to it ɛdeɛ na yɛnyɛ ni yɛdeɛ na nka mo hia paa sɛdeɛ ɛbɛyɛ nka bɛtumi aboa mama mo a mo invest in those areas no kan bɛtumi agyina mo na so yie Akoma FM Kofi Ghana no ankasa no both two parties na yɛ NDC ne NPP no ɔmo leaders ne sɛbi politicians no ɔmo mu yɛ ne a yɛyɛ bibia wɔ kurom ha ɔmo mu yɛ na onyina so a mekasa because ɔman wo kyekyere a wone nipa na kyekyere nka ɔmo a ɔmo ayɛ investors ana ɔmo ayɛ investment wɔ kurom ha no ɔmo na hia ɛduru baabi a nka politicians ne bɔ ɔmo na so mehu kwan a ɛbɛfa so a ɛbɛtumi ayɛ nneɛma amena yɛyie sɛbi obi wɔ koro obɛtumi aba hɔ sɛ ɔwie school ɔyɛ engineer ɔyɛ course bi wohia no koraa sɛ nka because of sɛ adeɛ no a wakonya knowledge no ɔba no nka ɔde abɛboa no kofi saa adeɛ no koraa de ma no koraa wontumi nyɛ yes and kurom ha no adwuma no abɛyɛ very expensive as if say nipa no a wɔsɔ fɔ ɔmo mbɛboa ho no ɔmo ba a ɔnhu adwene paa a ɔmo timi de support wo nti wo no a wayɛ adwuma no ɛwɔ nimdeɛ ɛwɔ adwene ɛwɔ suahunu a wode yɛ obi bia no woa na bɛyɛ den no bɛsa da wo so ɛti sɛ woyɛ adwuma this time na sɛ woanyɛ w'adwene sɛ bia wokɔfa expert ama ma bɛsɔpɔtɔ na sɛ woankasa sɛ wote kurom a yɛ adwuma na wafa yɛnea ɛwɔ ha yɛ adwuma no it's very expensive kyɛ sɛ expensive ayɛ ne sɛ wonyɛ nnipa wobɛtumi ahwɛ sɛ adwuma no wode hyɛ ne nsa paa na even wokɔdi baabi 1 week koraa na wobɛtumi asɔpɔto adwuma ɔna ɛduru time a
was a team say maybe a mechanic say ya Santa region or see a team MPs na or Santa region both NDC and MPP for Indonesia. They who choir ever fast you wait my name a chicha santimai because there are certain things that never be touch ma sabi any probably na say politicians no mun man ka ye ni bit ma mo hu ne ma also mo ye ne bit ma boa ama santima na say Ghana man no ayi but omo fa ye nya hwe eti de here ne say omo be ye omo campaign no mo ya ye be ba na so na omo betie wasem na oka ono anim say wasem kra wo ka kire na the campaign time no on fa nya adwuma nti obeye na adwen so de oba be da wa no wakasa no onya power no ya Akoma FM 87.9 Kumasi. nti nano ayi meetings amoye say both MPP and NDC nyina afrem wanum make campaign time na say campaign time na make say omo nyina de ombeba nti after no by drew baby o say me ani bre na ye na ya Santa regional businessman e wo kuro ma na sebi kuro no esi e na so na e betima ka bibia me na ye o say ti tesukoko wo mo so ye ne o mo hia ye hu ye nsempa o say ne o mo tsaka so ba nya sa no dia asante na kachi 87.9 Kumasi. development o kuro mo kachi enso sebi nke kutabo me so zo de bia be catch o say or say santima ye ton ye vote e de je ajapade da bia me kan sa say or say ye ton ye vote and yes ye de sika e de abese butu ye conditions ye more conditions are there we ne no aye na nke no akona na ho agreement ye be ye bia na de ne sa hye into one ya so be sa apre next time into one we as a party no kura no mabiem ko Santa region yekuta votes a say ya agent say the mama no matter what is so what is the president so ade ne emphasize ade ne nyadwuma